Abusuafo yesama makwa babiem eba the kingdom of Asante so said ye munim ye no ehyiase ya na ya adesua adekire amamre ene amane ho sem ena ye de ebremo mo a motae di echi no mo hu se yesua de aba be hu se enye Asante mantam ko a ene eye Asante man nemmom ukọ oti regional ana se oti mantam ma rawra a ye oti mantam ho eka aye Asante man ho sanso na eye epoye mantam dikoman new dwaben a ne kropon ene koforidua enso eka Asante man ho sanso na wo ba eye ahafo regional ahafo mantam omonso nyina eye Asante man nemmom ukọ eye bunu mantam no eho ena ebimu eye omadwen se omoka Asante man ho ebimu so aye omadwen se omonka Asante man ho ebimu so aye omadwen se afei na omo eba beka Asante man ho ebi enso ewom dada ukọ bunu eastia eho nso ebimu epese omo beka Asante man ho ebimu so ewom dada ebimu so aye omadwen se kianeke enyade a omo beba beka Asante man ho ene ye ne nana osei bonsu safo kantanka oye monarchical historian onukro ya esanso eye opanyimpa a oda eku a efre no Asante man Community Foundation ene ye no atenase dodo na efre no teacher kantanka ene ye no atenase a oba be kirekire se ne ya ensem no nyina eti kame ho na mini teacher eni nkomo ansa na no medame ho betiawa na mini teacher hye nkomo na se teacher ya mwakwa baba the kingdom of Asante so meje osu abro yo teacher we de yenhye enkomo na se hwan no ena ukọ bunu mantam a omo eka Asante man ho yo bunu no de ni nyina emramu no ana amane ne amamramu no de omu nyina aka ho okay nti nanso no BBS aban eba na ekọ aban eba ekọ no na aban kro ya efiri broni penso ebo modin se obetete Asante no a etre kopem bono no ana nipa kuo no a omo kasa bono no ombo modin awa omo afiri Asante ehu endi sisi amene o kasa de omo ye adi nkunim wo fa baabi fa baabi nso de omo ntimi ni nkunim ye fa aman bi to se brekum ya wo bono mantam bana badu sekwa ofuman tuabodom tanoso uadumase ye freno dumase number 2 okay jape krom nkransa ene amanten onum ebinum kasa nko ebi nka bono amanten se ka Asante twi onka bono efa ya bana onu so onka bono kasa okay yefa sekwa badu omonso enka bono kasa nanso Asante no enye kasa ene ye de kire se ye ka ho ana se ye nka ho okay eno ane se eyekuo ya wo de wa be ka ho nti wo mu nyina no e ka ho we no mu amebubo wo mu din na wo mu de wo mu se wo mu ntwa wo mu ni enhwe ba bia wo mu de ne aban bi be ye wo mu o ne obi be ye wo mu o enye wo masem wo mu de wo mu wa lese we no na ma wi ata se nsuo mo awia mo omo ka Asante hwan no so na omo afrim o je omo nso a omo no se omo afrim ebi se amane ne amamre kwa so obi antimi mfrimu okay obi a mfrimu sa ene ni kwa so obi a nso frimu sa okay na emomo omo no se wonu mu de omo mpese omo kan ebi ni doma ebi ni drobo ebi ni soma ebi ni wanchi ebi ni nsoko ebi ni odumase number 1 okay dweneme wonum momu de omu ese omu te omu baabi anya ade a omu ba nanso no
o hwe se de akamane ne amamre city no de a bia ohenkura oho no ne pen so nti ene o mo kasa ohen foforo bi beba ono ne nkrofo betumi akasa ama o mo akasa o mu de o mo beba be ka ho eyekuo enye se obeka ho ama obi de wa ya akwa ndi saa wonu nso aya bobo mu din sisi yi o mu nso ye ekuo bi a ayi amama bi a o mu nso no o mo ye o mo adwene se ye tran ye baby tisa ye dase ye ne tie se ebi mu nso nan isi kwan so o mo pese o mo free o mo nso ye hwan yo ensheda hunu potin nenso asem huni adanse a etwa bi ya adanse etwa asem no hu bi ya adanse ye hu se ebinum wo ho a wo mo na ba kusia na ba kusi baby foforo nti eno saa no obetumi akase bi a wo mo pese wo mo firi mu ebi ni yaji ebi ni prime ebi ni abase abi ni mo wo mo nso aye bobo mo di nyina obi ani ho a sebe ni krom kasa ne bono wo mo krom kasa enti gano wo atebu no na woni hwe Kwame Danso famu ho no wo mo na wo from hu dwanfo wo ye guan na say guanfo na e wo plan ene yeji wo mo nsusu ye ayi guanfo no ebia wo ba ayi abase a wo mo nsusu wo nsu eye nkrofo kro no ebia abase na mo fo ze wo mo ye eku fufuro ya wo mo nso wo mo kasa no nso wo betimi akase wo mo kan mo kasa okay tija ye da sepa yenhwe ya san so nya ntie se ebi mu nso edi dwato a enam pese omo ebeka ho omo nso ye hwan yo nya dia sebe wonu empempi ekuo bi a obeso ka ho a odi nam obi so ebi se de na wo ka ho nanso wate ada fe na wo ba nti wo ba na wakofa obi so eno na ngrofo bi ana manfo fra no dwato ara na saa ngrofo no bi ne fiapre ene namasa ene dibidi wo mu nyina ben fiapre fam ho baby okay teacher ye da sepa se we nso ede ben entina nkrofuko no bi ubohunu na omo ka ensem bi etisa obi aforce wo mana se obi ahye wo se omo mbeka ho na omo kasa mse de wo mu ne se propaganda ebizo mana da hono osajefo Dr. Kwame Nkrumah ena wote Asante fa baby ya nanke ye frɛ no West Asante ena ose mode bono ahaf okay na wote ya nso osama obi ate ase se saade na wate no nkyerɛ sɛ masante no amodom no munyai ana mogyai ana kyerɛ sɛ monka ho bio moka ho obi ansom ba bi owo na emom duru region so dia ena mo behu mo sɛ mo yɛ region foforo enti no mi hu de ndi esese obi ehuri gina eko ho ntokwa sɛ menka ho me mpese meka ho ya kyerɛ sɛ obi okura akɔka sɛ ɔka ho a wanhwɛ a ɛda no wɔne obɛtwa sekan ya wo ba bi a ni training no konkosie obi so ka ho na nka ho a tena oba bia obi se o ka ho a ano anse bia o media men ka ho efa o ma bi ti se odomase number 1 ye kan Asante man a frititi ni nyina no a o ka ho enso ene otimi ka se media men ka Asante ho dio nipa no ka de se obi ti Asante mamkura no a Asante region ba bi a friend region a ye nyina ye nim se
obia ka ho no kra obetumi aka se menka ho o ka se menka ho no nkyere se onka ho okay so enti bi o ha nkeka keka ndi saa na me de mi hu no okay tita ye da sepa tita ye misa we nso nim dwabe e ka Asantema yo ka Asantema ho na ope se ohun se obi ka ho ana o nka ho pempi wo de ko ne mpani nsemu hwe okay new dwabe no are nti na di new new no ase ne se o de batwi mu ane se nti dwabe mfufrum na je se dwabe ndada ho dwabe ndada no ene de eno na wo sekire anase Ashanti region ya your friend say wo mu nuanom prekwa pe ne fatiko eastern region ya from mo new dwabe okay ya enya de bia atwe bia sa enti no wo mu ka ho na ka wo mu ka ho aya na nkrofo hu so wo mu ka ho no ene se woni dwabe dada no so mbe pia Asantema mu a ye hu wo mu nyina se ade ba ko nti ye ma wo mo nte wo mo ho se wo kotena ha na we nso nkotena ha enye se bia ade se mampo nyina ba na esumya nyina ba na tepa nyina ba na obi ate no ho akotena ba bi wo mu tena bom nti de wo mo ye bia wo mo ye bom nti ade bia no a se new dwabe no anase kofo dua no oye no ni nua na o ha no eye ma no nti se mi nua wa ha no oye ma me de a me tutu me nan ana me froka abeden nti na won ta hu no nanso du mre bia hu no ese new dwabe e ka Asantema sa be teacher e da sepa abusuafo teacher kantanka na mote nka no idin de nana danso sa won subscribe ya wadawo na wa subscribe na wa share de amaya Facebook the Kingdom of Asante, YouTube the Kingdom of Asante, TikTok ye wo ho eno so the Kingdom of Asante, oko X ya Instagram baby a wo be hu ye the Kingdom of Asante aha na di djuma di na bisi ya kram